na yen sori awurade Paul ni Silas e de mfato obi eto wo man se okọ situation bi say ya sori awurade na awurade obeje wo sabrei nyame mfra nyame ko ahia wa ha the church of Pentecost amo yukwai abaha eni ebe sori awurade sabrei mama Christy eni ye leader me ja fidie na ma no na ono so onyen awura mu sabre babia obi odofo sutrase na ye mompaye adom nyina hira awurade ye da wahye ene no pai otumi ne wadom a wode amayen ye na na ka ye semfata ene de wona modwa ne so ama ye sebi ne anopai ye be sori wa awurade papa ye de no nyam na ye yie ni aseda nyina ma o baabu so ye bawudi a tumi nyina brase koto je nyina koto ene de be mawudi so ya koto ni asori o bia be sori atia ye ne ni awurade na mudi ba domi sa tumi ni wo Yesu di mu ye papa se awurade yiso wonfra na fa won saka woma won ni bebo ma sorry o ma fie mu nyara let your presence fill their house in Jesus name we pray amen Amen. Ya mami Chrissy na pomu ti say Ya mi adom okopa. ba cha ya kasa den Pache. say the obu afu no on me ba cha ya mami ba cha so den ni say Pache me di Lilian. odi on voice ndi matini ye o akasa good mami Lilian and ba cha so eh Pache me di patience. patient abutre oh edin ojo mami also so eh Pache me so me di Antoinette. and ajay Antoinette. me pa cha to boss one yan man wa kofu be no me no e be problem enti what's it there Antoinette. Antoinette Yeah. network santo aso uni how onye ni packet you are yeah udi we network nyina to aso obi antumi o ana organist What's your friend Jeffrey okay ti met my Jeff good Jeff so dia ne just Jeff for say I know me big man am shira nyame nya okese orofo sabre ye be sori awurade omo na wati omdin no orofo eno aname ne maame bi kasa o say ni eye odwumade we su no aya na eye na awreho pi say aya na atanso no Pentecost no beba no na Britain for France for Holland for him for no mo frɛ Antwerpen for no bi amfrɛ but my money high san say ade a eben wo no aya na wo hu na no nyam maame de kasa mu say yes maame akasa radio ebia na wonim wom ebia no na wo asɔre omo to dwom da omfa ne nyahwe forget them na hu tumi bia ebefro mu aba no fa saa tumi no efa sɔre awurade na bo se bewie no o ha no abebrese no enye saa na wo benya adoma twedie bi efi wo sɔre mu na onyankopɔn enam so ede wo nso ebedu ba bia eso ne kro mama Chrissy ma bo pro no Praise the Lord. hallelujah And I pray we so ye be sorry o transfer nyankopɔn ɔte Amen. ase. Nya obo so ne asase no bo mu ne nyina. amen And I pray we say no nyam na ye bi o hono ma. Sa bere man kuto ne de be ma no. Ono obo so ne asase ne mu ne nyina. And I pray ahimfo be bla ba be bla ko. Na so say ye nyankopɔn yi oda so te ase. amen Na hini ye da hini. Na hini to be twada. And I pray me pesa obehwe problem ni situation wo mu so. It was all few more than you know, now dear, what come a be a cheap near so it's out as when you go here. If they name in a miss, now who want them man and sasso, but you are some career or some one. Okay, can some 100 I see Yankee Cabby war and Num Etioha. Some 100. I say, sing to the Lord. Sing to the Lord all the world. Worship the Lord. I see as I sing in a mumba or say Emma Urade. Come before him with happy songs. Monfa and the yet some I'm Urade. knowing that the Lord is God. Namonfa who see and Num He Emma made us, and we belong to him. yes, son in Sunny any dear. And if I start very many about the story, A penny of a sorry no of yeah, war. yeah, because all who told him, Yam will be a dear. Say, you Yam be or Honoma, or the four and the pay, or who told the man. Oh, yes. The chin name of Pini Ho, and I pay for Kumetimachi. Then so is our very name. Say, hey, a chip, maybe a free, maybe a media betua, and ye young son, and ye, Oh, yes. yeah, what did we? Never a sad very many, no young
bi ana atɔ yɛn so bebree na ɔyɛ mfie bebree na ɔbɛ bi a yɛmpo yɛ nsɛm fata na mmom ɛyɛ hoɔborɔ bi na ɔde ahu yɛn ɛyɛ adom bi ana aso yɛn so yɛda so te nkuo mu a yɛda so ɛnam ne n'akyi Oh yes. anapa yi wie sɛ nonyam na ɛbi wɔ hɔ Oh yes. ɔde kutu wɔ n'ani bɛbɔ Asuta yanderebe. kamfo awurade Rabasi ɔma kabayande. yɛn hyira Oh yes. ɛdo nyamie onyame wo fata aye anapa wɔ Oh yes. yɛn hyira Ayesira o. ɛdo Ado. nyamie onyame wo fata aye ɔma yɛn hyira ɛdo Yendere masuta yanderebe.
Oh Lord, we thank you, we bless you for the Lord. Rabo, Sutaya Debe, Ima Sataya De, Abarabori Ade. Oh Jesus. Oh yes. Ima Sataya Debe. Abarabo. Ima Sataya De. Oh yes. Oshilao. Yemauso. Yekuru Wabadi. Yepejao. Adoyam Kaudi Enaviei. Titi Nami Yasaru Enaviei. Titi Nami Yamauso Enaviei. Titi Nami Yasaru Enaviei. Ukutoni Yakuponi Yagani. Wachiri Wani Yaminigo. Now we do a bit of Adoyam Kaudi. Oh Lord, we thank you. Lima Sataya Debe. Kabarabo. Lima Sataya. Iya Debe. Rabo Sutaya De Kabaraba. Oh Jesus, we bless you. Imaramaya Debe. Yeah. Oh yes. Lima Sataya Debe. Bible said, "No, that's what we do." God is still a sorry. God will do to no sorry. The Bible said, "On your man, on your fear." Oh, and then the first one is sat here. As you are worshiping with the house, anything that the holy your breakthrough, anything that the holy your blessing, and the evil house, and the evil authority, I break now in Jesus' name. Jesus. Oh yes.
yes, oh yes, you can do more. You can do more, you can do more. You can do more, you can do more. Don't be tired, don't be tired. Don't be tired, don't be tired. You can do more, you can do more. Oh yes. Oh yes, it's so wonderful. Your enemy is sorry. There's a breakthrough, there's a breakthrough.
you grow. And you are going to go and you never need the end. You know why you know so when you have never said, no, why didn't you be a bit? I read woman for your church. That's already your name. I would, yeah, you put to sorry. You grow, didn't it? That's a good toy and you know, yeah. Or I am strong, or I am mouse. You grow. That's a good thing. Yes, strong. Oh, yes, amen. Amen, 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 amen. Mama, feel the presence of God. Onyami sham, onyami nya okasiye. Wa ubo mu ene sorry ye. Hwe onyami amfa mama hakwa. Ode ma bahasa mu bechi mu ho no magima busua. Ye be bom paye just 5 minutes. Ye nyina be tietie mu ya bom paye 5 minutes. Obaji obusua, obaji waja, obaji una, obaji unuanum. San se afini be kwa biye se a obonefo no hihye ne ma bebree. Babia miki kambia di adi was sorry Acts chapter 16 verses 23 no o say na wa kan won ma pino wode won kogu afiase she afiase fo hwefo no say onfa won sie yie na ono nso o she no sa no wode won kogu afiase won finifini no mu na wode won na bobɔ dua mu afi be ko biye sa wode fo ndie mu bebre abobɔ dua mu wode ye be ye nkokɔ Odiya be essence afiso a obi akoda urade ase obi akɔ ne bosom so obi akɔ ne konya so yenso be kɔ urade fi akoda urade ase obi di moja na ebe kɔ obi amantam ye mu bi so ode ye kɔ akɔba fɔde ye obi amantam ye maame no mu bi ye nua no mu bi ene de mi no mi ye bɛbɔ mpaye ya ka kyerɛ urade sɛ na Paul ne Silas ɔmo ye ye Bible said na oda suo mu no ɔmo sɔre ye na ɔmo de mpaabɔ ne twontoɔ. Na Bible say, "Awurade tumi sane ye. Ye bebo mpa ye abra ye sori Awurade. Ba bibia wuti ye ne. Na oni ye sori Awurade. Ye no bebo mpa ye. Ye ka kire Awurade. Say at the end of the year, ye bu bibiara. Obodi for to tiri ye. Ye bu bibiara. Obodi for ndi aboduam. Ye bo mpa ye ka kire Awurade say. On send ye sabre bo mpa ye. Rabo so ta ya ndebelebe. Lima sata ya ne kabarabo. In the name of Jesus, Lord, I pray the power and the authority that you used to lose Paul and Silas, Lord, we call that power into our lives. We don't call that power into our family, into our parents, into our children, into our wife and our husbands. Lord, anyone that devil our band to kill, to destroy, we lose ourselves, we lose our soul, our spirit. In the name of Jesus, nobody for the Yarwa to one, but nobody for the Eka here. We lose them. We call your power, your spirit. You send now in the name of Jesus. Holy Spirit, Holy Ghost, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Mama, Pentecost for more you me. Minimum someone to come to mommy. I say, Konya Yehoah, Adonai Yehoah. David is a cool Jesus.
Wow, onyame shira mo. Onyame tina ni mu kyerɛ mo. Amen. Onyame enya mo kɛseɛ. Amen. Onyi mo mfuru adom mo nkwa adom mo. Amen. Ɔma mo bere a mo bere enye kwa. Amen. Sanse ɛyɛ mo ho na matu ahyɛ hɔ. Yɛmba yɛ akatua bi anim a yɛde ma mo physical. Na min sɛ onyame a wotua ka firi soro no. Ɔno nyame ebetua mo ka. Ɔno nyame no ebehyira mo. Amen. Mempa ne sɛ Awurade nkae mo. Amen. Sanse Awurade kae nipa. Esi ni yie. Amen. Awurade nkae mo. Amen. Nneɛma yɛi ɛmfofa. Na Awurade nhwɛ so na wɔnkae mo. Amen. Abere bi a mbɛkɔ mo kɔtɔdwa anim no. Wɔkae sɛ Awurade yɛsɔre ɛwɔ Aseda radio. Me so kae me. Amen. Awurade mo asa abra mo abere. Ɔma ne nyɛ kwada. Wɔ Yesu din mu. Amen. Amen. Mama Chrissy, ɛdeɛ na wɔka ɛkyerɛ atiefoɔ. Ade ba ko ameka church tiefo na sɛ nyame onhyira wo paa sɛ wanya abɔ. De kakra. Kasa de. Wanya akoma ebi echi ni asɔre akɔtas fo nyankopɔ anim. Amen. Makoma so mpae bɔ ne disade nyina sɛ nya akorankora bi ahwehwɛ bia no. Ɔde nyankopɔ ɔnyɛ ma wɔn. Ɔmfa yɛ ɔsɔre so enhyira akorankora bia na so bi da mpokyerɛ bi mu a yɛ ɔsɔre enti Awurade enye no. Nya meka kyerɛ tiefo nyina no sɛ nyame onhyira wɔn paa. Amen. Mama, so wo bibi ka na wo bi bɛkyia no a wobɛtumi akyia no. Chia Elder Tony ene ne yere. Amen. Nyame nhyira. Chia Obibia. Kasa de na me kwa mente wa wo. Wo bi bɛ dan to no lende. Nyame nhyira Obia onya abotres ɛna no pɛ so. Ɛsrɛ sɛ mechia Obia otie. Amen. Obibia otie. Amen. Na mama Annette, yes. Me refi kwa meka internet. Ka internet. Mama, ɛdeɛ na so wɔka kyerɛ atiefoɔ. The mechanic nyame onhyira obibiara or spending the time etie saa osori nyame onhyira no same so me de nchia ekoma Kasa de kakra. me de nchia ekoma mawofo owura Patrick Ajeku ene ne yere Doris Ajeku nyame onhyira mu nyina. Amen. Ana Papa Jeff. Kasa de on baby a won microphone. Kasa de ba. Apasa mechia obiara otie na yɛda mu nyina masɛ mu nya mu time editie ne mobo na yɛsom yame mekra Mama Stella Ogana nyame hyira mu de obebia nye ye for Yesu. Amen. Onse omo yankwala so omo fa nyame adwuma kɛseɛ na so a enti oso ka mo mpaebɔ mu sɛ nyame emmɔ ma hoden na ne yɛdene. Now say if you was bunny when on personal, I hear near the day and enua Pamela to me for say hello. Yes, also say hello. Yamin Shaw Pamela, Yamin Kang, Auntie and Muchrow. And I give the na kuma Onyamin Shrow. Anthony Ajay, may the Lord bless you. Obapaya Onyame Entin and Muchrow. Beatrice Bonsu, Onyamin Okasia, Adwa Asari, Onyamin Shrow. Benny Spamford, Yamin Okasia, Auntie and Muchrow. Just here, Onyamin Shrow, on your bushia phone. Adwa Asare onyame nya okase oni wabusua nyinara onyame ente na nutro mo a mo hye mo a mo ne ehye mo nyinara mo besa nya ne YouTube ubo Evan Akwasi Asante a ewo YouTube onsa beka abra wa pa abra wo ko nyame anim no obetimi ne abo sorry na wo dia empaibo na onyame enso obehira onyame ka ho onyame tina ne mutro obi aba homa ne so na yemfa nipa no amen e ba cho wo dia ba bia free Ada, Yamishao. Amen. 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 Yes. Yes. Amen. Amen.
Amen. Yeah, why be a bear? Meaning, I want you to teach you what that your more friend. Now, no more we are. The next time, and there's one more time. I'll do a very good. Amen. Yeah, I need to meet you now. Yes, you kiss with you. Amen. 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 Yami Shaw, Yami Yokasia. Amen. Hello, Pacho. Good morning. Yamiadum. I'm a Pacho with you, and my Pacho, me was studio in Tino. My main from back. Why? Aye. Yami Shaw, Edda Bintu, Yami Yokasia, on Tino intro. Mama, me Pacho, Ebi Obi Okrum Hasin. Or Pentecost Asarako, when you be a sovereign crowd, when you be a street walk, when you be a Muslim, and show for information to Oh, Pacho, yes, some more Hoboken. Pacho Manuma microphone. Pacho, yes, some more Hoboken. Amen. Address Saint Bernard system way. No dear meaning. Oh, Hoboken 177. Yes, so for our Reverend Dr. Thomas Nyako. What did you know? Reverend Doctor, oh, how be a will be a faco. Or a doctor, Why a doctor and a mechano, anti or Helmunamu, Nasa and Koya, Obeura Sunsum Mama. Anti Onyame, Ishra said over Tramten about on the street. Okay. Last part one, stop. You do home, I don't be so be as of your Pentecost, sorry. Amen. Your first coin switch, I president elder. Or Patrick Ajikum, your cousin. Hey, honorable, may the Lord bless you. Any beautiful. Media Mahamio, I think I'm a Quana Michiano. And then first, Ada, Ayakum, Miss Michio be why, Yamisha. Any beautiful name in Maha. Next time, not also I can so about. Near Persian 5 base, Gitani. Next time, what the base crime raha, the relationship be no problem. Next time, you ever can know the Kumba. I'm sure Belinda, Pesla, James, Russia, Timia, my home fan, Amen. Amen. Moko Aseda radio so at the home. Oko Facebook was that radio at the home. Which means so I and I go YouTube so messenger mama Christy on also before the amount. Namoso manya wo YouTube bye na me hyiram said ye ni pampo ye ni age na obi afrefi France ebo mama so no mo hwe se nyankopon e de nyame so bi anfa mo ho enti mo koso wa mo kita nyame ewie ye by YouTube no de obonsam do mo ye no se nyame nka ho a ebe ye den ba mo nso mo nyame mo yie ni ehu no wiase ye na da keke ade we obehu ebe iPhone 10 aba acha 3 months ye de 11 beba ti mama obi fa ni ma bi se na da o ma na ntwum firi onyankopon ase e mo se nyankopon o mre pama o adum ye ode adum wi enye easy san say David nanka wonka ho bi o onka Levi abusua no ho but nyame di sa adum ye den edom no enum ye nka ho bi nanso enne ode adum ye yenkita mu den na nyame oma ye bre enye kwa nyame hyiram nyame nka mo ho onimanim onimachi ba bibiara mo beko o Yesu dim amen amen ya mo mpaye awade era wasi se ene de wa madwumade kase sei atimi abaso ye de no nyam ne ayeye ni aseda ma papa bra ye koye mfi una ase esra wadon ho nkonkron se ni yenu ni achi ni enko awade na watwo foforo a ye be simu yi awade ye ni yie esan ba e be san da wasi bio o Yesu dim amen amen da Mama, that's a demo now. So, for Yama, why? Because that will be so. Far also, my shame, I'm going to get Mosaka, my sham, I'm going for what's happening. Why? Mama, but you didn't really want to know why. Would you know why you say? Me. Yeah,